ABOAGYE SOMPA ebe sunima Fawe fiti enu tu SOMPA Fato SOMPA TV Na ya wani pama o Na unu huarada Ifisa kudie munsemo kubenya Abarabo munsemo abenya Nyamisungu nsem kubenya Anijie munsem kubenya Enyumpana kakuma kubenya Yamaimu amanyosem Remo Atsu SOMPA 106.5 FM Accra Ghana de Shimaima Yamamunyina ha ewie ebranso se yede o my Ghana ene amahodo so nsema yaboaboa no asone so kama yede besummo ewie na kase boyfriend SOMPA 106.5 FM yatena ye kase ye wodome Watermelon Street a eben dome market na Rising Sun School no esanso nam ye headquarters wo Kumase SOMPA Kumase 93.1 FM Madam Fopa Radio ewo Paris France Doma FM Doma Hinkro 100.7 Enkranza SOMPA Mensonom 90.7 Techima SOMPA 106.1 FM Sunyana SOMPA 98.9 Takwa SOMPA Obapa Ketche Enedom 101.1 FM I no so ewo Takwa SOMPA hono ena Kingdom Mankesim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market ye Facebook page SOMPA Accra 106.5 alive SOMPA Accra 106.5 live and SOMPA 106.5 FM Accra YouTube nso SOMPA FM live your website www.sompaonline.com endpoint homeopathy clinic is brana endpoint ema wo yare ne wabini die ene wo penten kwa wo tie bra ne ntoase ma perfect baby diapers oba tampa eno na wo de ball ba no na chese enkwada to nsansan de wo ne tonkwanta wapae Hajia special local food so wa ye adwuma fridge da be sifiada enne ma boso nhyehyw kakra na enkoye ne se de aduane a ebe hyew boso se de adwa se wonyade ye assorted fried rice na nkodi betwa na num no Hajia special local food ebe ye wo kama wo mu na ebo ye chidom am ye de prem to brekase bo no ye de amamo ensem a ye tintem no de di makotene no ebini akwanhie bi asi ewo enkrakumase kwantempon so ama nipa be ye dunai de ye kyese wo mapira pa baako ahwere ne nkwan yenya no tie so mema bambofo ane nsore ya hodo na yenuanu mosamifo ahia sane ye be ya asomdwe mapa ebe ye adwumentia akromfo a edi adehye nya e wansantemantem mo no abepiem se mu baako ya kye no a emfie du ene de ne kotum ne de ho asem bebre ma wie NPP amanyoko na friends mtwofo nhia mu wo masama wo mka nyina ne se AXA energy eho bribe mu nsensem a ebobo ba wo mai emu na ebe ya ban no enti abedwakuo bi a abontene wo mo hwehwemu no wo mde beto abonten ama Ghana fo nyina hunu de eko asoye show my Ghana nyina mahode won sem so to project ya mane yenuanu mu a wo mo tete light po ase edidwa se wo nia wo mpene toto mpene no a so free sabia ye ho aban lawyer panyine Dr. Dominic Ayene asemode to dwane se agenda 111 hospitals no MPP for kasa aban ne ntoaso no National Cathedral sika no na nke betimi aye ntinka aban no enko betimi aye beta abeto dwase Ghana hajwadifu a wo mo eton jene ene Nigeria fo ekowi ase mentime ho ase ne wantwantwi bi sore ye ewo wo mo ntam no trucks ahodo bi koka ho abeto dwase si ade asomdua ba masa trucks no wo mo de ne nyina abepie mu wo Ghana na mane boya yansa ka trose ewutu senya east kroponi mu ena mpanyefo de aso akokobɔ form se 24 hour market no wo mo kwa akwasi bi wo hom koya na nanom ahemfo se wo mo nsia ase ne wo kyena na de kye enso ka ho Council for Scientific and Industrial Research asemunie ensuo no a Ghana water for the maye no mo so mo bese se yema nsuo ni nkoye na sachet water bebrebe na ye nom no ye ncham fisese se wo adwuma ma sachet water wo fia sachet water wo kwa asori sachet water se pipe de ne ya tete ni nyina pipe no a ene ye nom enti me de ho asem na beba wie
Yebekwa santimantem na adwadifu a wo honom kyerese wo mo akwakohuna koda bia wadi mfihya na edumienu a na wone nam adum ho a wonhunu baabi a wo konti wo mo de ho amane bo abetu dwase omanfom wa se de beya akoda no wo behunu baabi a wo firi na doctor wasaya wadu twemso na ebo aban no wabasi wase eneyi rose ahodo ya aban dada no ye se won mo ye no mo gyato ho no se ne aban we ani abere pese wo wie ne nyina da no eya na motu pa ekuo bia concern wom MPP concerned members ya womo adwumako enya nesiem constituency wo Central Region pusu wom ho se edi enti na constituency elections na achasa eti womo de petition aba betopo no so we ni nsama huduo bi yebekwa amano ne Japan man no emu na beto dwase ensubra ni bi a eto wo honom no enya asem keto nipa nwotwekura namso awu ya womo a womu tu kwan nyina nso dodo no akwakoka wiemhyɛn gina bia honom a ensɛm no akwakoye pi wei ene afoforo bi ena wiei yede eba beso mo separate to breakfast bo ewo SOMPA 106.5 FM Accra yene mo ayebekenkan ede amamo no AGYEIWAA ASARE enimidin mene AKOSUA AGYEIWAA kode boaten enafe die nyame ahyira no AKOSUA ago ABOAGYE wo betimi so afra me AKOSUA nhyira Afe kase bono nkyeremu ankasan ni arehosam ne yɛhyɛ aseɛ mi sɛ na wɔtwe mu deɛ nsɛm no akwakoye pii ne tishu pa ne akwanhyia ho asɛm no nora yanka bia nhyɛm ne yɛti bi ɛwɔ fankɔ barrier nam so ma nipa dumienu 12 wɔn to ananom wɔn sia do yayaya no pɛ kura no na obi bɔ mamane sɛ baako bi sukura si ɛwɔ airport side hɔ ama baba wakama bi de ne car akwakohye gata mu anyame nko na di ne ho afofie ne se ene yasan ate foforo a enkrakuma se kwantempon yi eso akwanhyia foforo nso asi amanipa baako ato nanam wonse do a enipa beye dunan so de wo ma prepra pa ye nya asem keto ye kyerem se Paradise Restaurant ne nchen ho no mo a eho ena akwanhyia no esiye na Bunzu Fire Station fo wo mutimi kwohwe ye yiyi wo ma prepra ne nyina de wo mo kwa ya sabia ye kyerem se na ye man diesel truck yi ebi eno ne da ye Facebook page no so no ena afei Toyota Hiace bi a we no tim se eye passenger car trotro yi ebi ena wo mo de kobo mu na wo mo kyerem se na car baako eye Toyota Vitz nkuma yi bi nso edi truck nechi a wa ye wrong overtaking na truck driver ne hwe baabi a overtaking na dru ne baabi a Toyota Vitz ne nam no a se wantwe ankokwan ne nchen kakra ma we na ma metwam a wanhwe a enipa mpempem ebewu ewo sa akwan no so na ha adwene nti no truck driver ne ye na adwene se wo mane kakra se de be ya we na ye ka ketoa enti nko betimi ammoa ne ho afa mfimfi wo na kyese hwem we yi afa ho no wokọ overtaking no ankoye ene se truck ne nso dane ne ho kakra wokọ tisi baabia na passenger car Toyota Hiace nso efri ba no wokọ tisi kwa na kyese wodi twi side no a enya asem keto enti wo hwe truck na enim kura no a enim no baabi amoamoa kakra nanso sanse ye car kese enti no damage na nse da nye kese wode toto trotro car no se de no ye na nti baabia passenger for ne tena ne hofa bi ena emoamoaye ene car ne to ankasa nko wiase nipa baako ena ato ya wo mo prepra no so nipa dunan no ya so wo nyina kwa kogu ayaresabea ya wo mo gya ayarehwe na bambofo nam sa kwan we so etu o manfo nyina fo ne titru pa ne ahyenkafo no se nansen mu da bia ye ka kwanhia America ntenten ho asem sa overtaking ya wo yeyi se bia enye man diesel truck ikura na emu oduro wo hwese de anim na ye na emu oduro na ye ka kese a bia na nka de besi wo kwan ne so no emfa asem papa mba enti wo masre se adobafo no wo nam kwan ne so a wo mo nya abotre no wo mo nto wo mo bo sanse kwan wo bo wo kora wo mfa kwan ne so da wahu won fa kwan no so da nti wonim se de kwan no kora na bia ha portu obi da ha aha ye curve mu aha ye sensu nipa no wonam so hwi sanse ade asa ka se wo so no eso nti ya na mirikantenten ne do so nti wo masre se free sabre ye kode wo mo emma mirika no emra fom kakra no wo mo nam a wo mo nya hwe ye se de be ya nkwanhia ne nkwanhia wo kyena no eso ebetimi ate e wo man yi emu abusoye kwa mano so na ne mo ne boni ya wotu enkrafin kramantemu na na wo pon checheku akwa twetwe nkomo ne nyina no yese nansemu no ehwo bobi ya hyase e mane mu so e wo magane mu efa ye nuanom kristofo na afa muslimi fo ho ne nyina no akwa gina se nanse ntamo ne nya na ntie se video bi apia
wɔsɔfoɔ bi keka no adwene ɛkyerɛ nkɔmhyɛni Mohammed na nya asɛm ketewa ma korakua wie kyerɛ ne sɛ yɛnua no mosɛmifoɔ binom ɛkoko apayi a wɔn mo kyerɛ sɛ asɛm no wɔsɔfoɔ no kae no nokwasɛm no sɛ wɔn de kɔmhyɛni Mohammed anim atwitwiri fam enti nyade a wɔn bɛma soɔ na asɛm no yɛ tra na akɔda ɛkɔba no saa kora no Ghana Police Service kan wɔn ho ɛma asɔfoɔ wɔn kɔkɔkyerɛ no a imam baako yɛsusuo sɛ ɛbrɛ a posifoɔ kɔkyerɛ sɔfoɔ no wɔn nso hwɛ asɔfoɔ no asomfa na akyie ɛma asɛm no babɛyɛ dagya ɛwɔ ma Ghana emu na ɛno na mprempre yi a yɛkasa yi no Ghana Police Service wɔn Ghana bambofoɔ wɔn ɛne wɔn Ghana agyidifoɔ ahodoɔ no ahyia ekristofoɔ ka ho yɛdeɛ no moslemifoɔ ka ho nanano ahemfo nso ka ho wɔn nso wɔn nyi hwii nie wɔn man mu no wɔn nso ka ho bisa sɛ ne nyinaa no yɛ agyidifoɔ no bia ɛna wɔn maka bɔ mu a wɔn hwɛ sɛ ne yɛbɛyɛ a wɔn man no somdue yi a yɛwɔ no yɛntoto no ase na yɛkɔ wɔn no so na yɛne nana ɔpon kyekyeku akɔkɔdi nkɔmɔ wɔpɔ ma han dwumadi a yɛfa pɔte na AKOSUA na bɔyɛ nkɔmɔ sɛ na akɔkɔ wie meda samame dwumadi no akɔ so ɛwɔ ɛyɛ posi atena kɛseɛ a ɛwɔ ɛyɛ rich na ɛnam saa yɛ so ɛma ɛyɛ remprim sedu ɛyɛ IGP yɛwura Christian Tete ɔno ɛne ɛyɛ National Chief Imam Sheikh Saributu ɛna afei so no yɛ Christian Council all religious bodies amɛdafoɔ ka ho bie ɛna ɔmo nyinaa ɛba bɛhyia mu ɛwɔ ɛyɛ police atenam kɛseɛ mu a no sei maame obi bɛbisa sɛ nhyiamu no ɛfadeɛ ho ɔn sɛ nanse ntam nie ɛyɛ ɔsɔfoɔ bi a na ne ho ɛba asɛm ɛwɔ ne nsɛm kanye bi a ɔkɔkan yɛ a wɔde ɛyɛ posi ɔde mozimi som ɛde toto ɛyɛ kristofoɔ deɛ no nti ɛno ana nam so ma ɔbɛtie mu ɛwɔ ɛyɛ posi ɔmo headquarters a no sei a nkankankankanka yɛ imam bi bɔ ɔmɔden na kyɛ sɛ ne yɛsusu sɛ ɔkɔbɔɔ n'asom nti ɛnam so ma IGP to nsa ɛde frɛ wɔ mu ɛna ɔde ɛto dwa akyerɛ mu sɛ nokɔ ne nyameɛ no mu ne ɔmo ayɛ no ɛyɛ adeɛ a ɛbɛtumi asɔre akɔde atia ɛyɛ yɛnyame som ɛkuo no nti ɛho bɛgyina sɛ wɔ sɛ ɔpanin wɔhwɛ na wɔyɛ ɛyɛ nsakyerɛeɛ anaasɛ wɔne agyidifoɔ tenase na ɔmohwɛ kwan bɛtumi afa so asomdwe ɛbɛtumi aba nti IGP kasa na ɔmo krampo kɔɔti ɛyɛ Koran ɛne Bible kyerɛ sɛ sɔɔ no mmienu no nyinaa no ɛkasa ɛde fa ɛyɛ asomdwe ho nti sɛ asomdwe a Bible no mmienu nyinaa kasa fa ho deɛ a ɛneɛ adebie no ho kwan si sɛ ɛwɔ sɛ ɔmotumi ma nkabom ɛtumi ba nti ɛbɛ ɔkasa wieɛ no religious bodies no mu nyinaa so kasaeɛ ɛde fa ɛyɛ nsɛmkɔ a yɛwura IGP nso ɛtumi ɛkaeɛ nti ne kɔkɔa mu no ne ɛkɔyɛ kɔkɔsiiɛ ne sɛ sesɛ ni aka mu nyinaa ɛde abom ama sesɛ yɛ a meka ɔno yɛnyabo obi biara kyɛ sɛ ne ho ka asɛm no bi ɔba bɛpie mu ɛwɔ ɛyɛ apolisifoɔ ɛkoko mu no asomdwe atumi aba yɛaka mu nyinaa abɔ mu baako na ɔpɔmegya wɔ mu ɔkɔkora no sɔfoɔ yi a na no kɔ yi ne kan ane imam yi a ɔno so kɔhwe sɔfoɔ yi asomoe wɔ mu mmienu no anyambia no chief inspector ka wɔn ho asɛm sɛ ama wɔn mu bail na ho nsɛm no ɛno deɛ wɔamɔ so ɔka sɛ ɔmo mmienu nyinaa ne yɛamɔ mu bail a nhwehwɛmu yɛ ade a ɛgu so ɛkɔ so saa ɛne nsɛm a odi kan berɛ a ne kasa mu no ɔde ɛba bɛkasa fa ɛde ho ɔsɛ kasa fa a ɛho ɛna ebie mu nso no ɔde ɛyɛ afutuo ɛkɔ ɛde ama ɛyɛ akristo som kuo no ɛna muzimi som kuo no mpo ɛyɛ ɔsom bi a obi agyidie ɛwɔ mu okay nana ma yɛ no wase na ɛkɔsoa de akyire ɛfa ma yɛ abusua wei ayɛ ama ne bɔne a wɔto yɛ nkra ɛfiri nkrama ntamu na ɔpɔn kyekyeku na ɛsɛ nɛ asomdua bua no a ɔman no agyidifoɔ nyinaa pɛ sɛ yɛnom wuo no ɛmu asɛm kakra ɛna ɔkyerɛkyerɛ mu yi ye kamo se premtobre kase bo ena ekɔ no bibia ye kama asumdua bua no an ye gusu aye nom no ya nom bi wo police headquarters ni anum bi so e wo SOMPA akra ha wie na ye nkokuma se ye free police headquarters an ye kokuma se
na yedru ho no na brantie bi efeni Christian owusu Christian pa we ye kromfo ewudi no honam nse ba kokora edin bi ha nanim bi odeda ho etie fo mmehwe nanim on da ho ya ma ne 10 years ye mfa ne nkotum Christian owusu ne maame wo no wose ye mebai wo be bob brush manimonyam se kro no na abebo me ye de wakotum 10 years bra be hwe nanim on da ha mc etwa na sum kakranti se de ye boss ofo bia sum na mse ono agene de na Christian owusu wo 22 years so atie fo wo sa na yenim de ba ne tirimu a wokomo okro no ena Ashanti Central Police Command di asem kopie wo manim ene ya twene dawre ya na fe de kwantiti bia kopie kotia aba be pie mu se ne ya yese ene ye mfa ne nkotum emfie du kronobo no nso so no obi ne beyi wo masutire bosome enso ne de toso aduonu baako na asem ne nyina ne se ewura bi na wo so wono nam kwan so kra wo kwa adwuma bosome enso ne de toso aduonu baako e July 21 awia beye dumienu apa ho se maduonu baako asompa kakase boprem to bode mu ode no na brantie betwe ne so sekan a woje ne handbag ni mu niema nyina ne sika enti police fo ko bo police fo amane e no mo hyenhwehwemu aso mo hwehwemu no a ne yehu ye ne de ne call atasamanso circuit court ye August 7 ya na case no lordship his lordship ora kwaku ban frimpon etina dwemu na owusu yi wo mo de robbery no ebo no se wabokro no na court no se ene wono anso je ne mfom so otu mu sampa wo kromfo na court se wo kromfo de a ene yeko ne mfa wontumu na eno achi na nsa na empanifo ede ne betumu no odi kan jitu mu se yemfa ne bone nche no enipa mobo o he na no a asankrofo ya de enu bi na dabrema na adwene mu kan ne sa no wo sa 22 years 10 years umpie mana na wo 32 but she years atwamuko 10 years nka wa ye degree awie aye masters awie ana diploma na wusu adwuma kora nka ese nka aye master ya kwada eti o kan se court no mfa nche na court no se waka ya te na emum no still no ye gitum na emum ye mfa 10 years bi ma we na them with hard labor na ye de wo mo ekoyi nti owuro wusu e de sentence no ma no ene ye tam no a ho no a na Kumase Central Prison said ye chema wuntumi ye sentence no 20 years ho no na banka ba so omuntu mo bo aso to da bi chen no a na nsa wo mo na ekro no abrantie nso de yesa o si court misra mo mfa ncheme court nse mate de waka na se wa ye bone wo kromfo ma gia tum ye mom no still no a mesiko dem with hard labor ye de 10 years ama no a ho asem na tiefo ye de atum anim awie e ya reho e ba se ya na ne maame ne na busuafo na akoya tete yentu apram to breakfast ye bono sun free prison samunimu na yenko amanyosemu kakra na New Patriotic Party NPP amanyoko no womo ka kira ban se AXA Energy ho bribe nsensemu ababeto dwa ya ka ho abomu a se kane top nyinipa no oda no owura Asante kwaku be ko a okopie mu ewo US amano ne anano womo nam Office of the Special Prosecutor dance ahodo bi a wode boaye ma womu timi bua ne fo se ehwehwemu a womaye ne kire se wodi fo ne yesi ekikari ye ne ade no wanhwe kuro betimi akwakodam be ye mfihia no aduasa ne akire se nyame ya dom na September October mu honom womo etena na asem no so an yebehunu na eba ye no ne akire mu se ya sha ase ebobbo nkrofo bi din wom na ye bobbo no yewura kwabena donkom no nyina former power minister wo mudin aba be piem am no kro aba be yi ne ho ano se wonim asem no ho hwe na papa no kra wonhia ne da e wa brabo yi emu eno na manyuku NPP no a wo mo friends amtwofo nhia mu menhia South Mrashe Bejeni onumonyamfo na AGYEIWAA awua wono ne kasa e no wo se wo mo de wo mo gidi pass we no enya revenge bi no wo mo ye se bia ye di MPP fo nti NDC fo so de aba ye mfani wo mo enye sa no wo mo ka independent inquiry into the circumstance surrounding the ASCA power project and the allegations of improper payments connected with it. The purpose should not be political vengeance, but one seeking to unravel the truth, accountability, institutional reform, and deterrence. This is extremely necessary because we need to stop this from reoccurring on the international plane. Otherwise, we will continue to be embarrassed on the international plane. Ene ya yekoti esesie yi menhia South Mrashe Bejeni wono ena ekasa ma NPP na AGYEIWAA awua.
na Dr. John Abdullahi Jinapo wono na ye o my Ghana sofo a wo hwe nyina mahode won sem so no panyipai abompempe akomiam ya wuto bi esu se high tension pole e wo hono na nipa binum asobra chenti e wonom na wonom akwatena ka banku aton eye die huo akpara tioza afini ade ebi kura mpoko bo wonom sesen honom na wonom da sode anopa awia ne enumere dware na wabo ana kwa shama Middle East honom ebre okodure ne nyame enim na esa ne ma soda nko yie kura chese nipa dodo no a chese wo munnim ade enti a sa high tension pole ni si wo masafo ni nyina no abosome ko 1 month sa bosome ba ko ne so na oba beto se obibia da oda so te wonom a wudi dwa no ene na wara o wara wo mu tu no mapam waje wo nioma nyina de afiri wo nsam a na nya obi na kumantwi wada na waya mana ba no saa ebro Dr. John Abdullahi Jinapo wako na pro bo wie no de ne nsam eto dwa no sei ene wo kan no. People are not supposed, and let me repeat that, are not supposed to encroach the right of way. And so let me make it clear without equivocation that where persuasion fails, force must be applied legally. We've been announcing, we've been issuing statements, we've been appealing to people to move away or evacuate on their own and to stop working under the pylons. In fact, as you see for yourself, these pylons are very, very high voltage pylons. I was saying that you my Ghana so for our sharing in my one some so Dr. John Abdullahi Jinapo. Me can say endpoint homeopathy clinic prem to break us about perfect baby diapers ejina baba bana haja special local foods and so ejina tatano and women squad ye de sumo ewie na ye ko enimu a Dr. Dominic Ayene eye aban lawyer panyine na sam en say National Cathedral no ayeka se yesie ni sika na ye di wura mu no enka agenda 111 no a omampanyine dada His Excellency na nada dan kwakufu ado sha ase nko betimi de awie Dr. Ayene ebra womo the free primary health care program omo da nadie wo Bolga East constituency wo Upper East region eno de sanse me tu dwa se da bia nkrofo kan na agenda 111 ena aban oba ye wo nkotoa so no se National Cathedral sika no enka mudi ko wura mu anka bi kura anka mu wie ne ntentem pa eno ena wo chem sesa wo hwe niema a ekoso a anko yie ne niema anyina yi a na eye atete. It is better to complete agenda 111 than to spend money on a national cathedral. Yes, ladies and gentlemen, you may laugh, but there has been a resurgence in messaging about the national cathedral by very eminent religious people. I want to say this. The money that was spent on the national cathedral from the report of PWC that was presented to me just last Friday, and Mr. President, I'm sorry about this because I have not briefed you on it yet, but I have the report. You don't build the house of God in the manner in which they went about it. That is all that I can say. Or said the American say yensi asode dan emma nyankopon kwan a National Cathedral no mo fa so no etuwe ya ban lawyer panyine Dr. Dominic Ayene say PWC for de report bi abade afa ho sika na ni aboso no enka ye de to agenda 111 no so a enko my Ghana yakoye nim we ni nsem a wode etopa so. Yeka was SOMPA 106.5 FM across so eni prem to breakers ye bono ena yeda so aye kenkan edema obeka ye ho e wo Facebook ni YouTube na obe like ye page no follow ye ba ya pa na wenya notification na unso waka ye ho ye consent foforo emu na womo a womo ton jene edi hu dwa e wo enkran ha ebi e Accra Onion Sellers and Importers Cooperative Society afe womo wo ekuo bi nso a emu ma ne doso ya womu di dwa Ghana ene Nigeria womu kofa je ne ba no woma ba beto na ne yenso ye de biko ehun nsem no saa se de entosu adwadifo no womu ye no Cross Border Women Traders Association womu so kasa ekuyi ho na womu aye hwe adwadie mfidi nyuma ensem so onumunyamfo Elizabeth ofo so ejare se maame no kwasem se wabo adwuma so ejare se maame no kwasem se wabo adwuma papa se nansemu na Nigeria for no womu buafu National Onion nansemu na Nigeria for no womu buafu National Onion Producers and Marketers Association na womu Nigeria womu buafu se de entosufo no ye Burkina no saa pepepe no womu so ye se womu mpene ma adwadifo no emefa jene ne Burkina no saa pepepe no womu so ye se womu mpene ma adwadifo no emefa jene ne Magana habiem enti womu chese Ghana fo bi kura fo e wo mfimfi mantem no womu keka wonyina no na adwadie no konkon ho sanse womu
ebi ye dominance for CZ tracks na wo ho se wo mo mpene me ye mfa ma ene emu nkomo no wo mo akọ no wo ma banhyiamudi oponhyiamudie afei ena brewe puma kwan mu a yese mentema Ghana fo timi kɔ Nigeria kofa jene no eba se de be ya ne bo enkonkoye den ne ade se wo mo ye saa no a na aha jene na shorto de ye di se de amanfo sifa yu no so boa emadwedifo no wo mo adwuma no etimi konkan nti ye kasa de saa tracks and 9 na ka ho no nyina no so wo mo release ya wo mo ede ne nyina eba Ghana ha ne wo manfo hwe anim se sese jene no afei na eba beyefo afei de kasebo no akonfinfin mantamu awoto senya iskropon mu ne yadrina amanbo yansa ka trose Ghana ban anam na nemsifo mienu eso aye won monyafo set saba ye won ba ya ban kwache panyini awutu senya iskropon mu ana femra sebedwani a won so awutu senya east won mu a won monyafo Felix na akoyo so se wo mu de aso akwakobo fom na fe 24 hour economy market won mo sibi chenchenchen di amakuroma no wo mu kwaduru ya nanan mahemfo ye awutu traditional council se wo mu manne wachina nare chia so ka ho ne nyina ye sempanyefo mienu wo mabuo manimtia sabio won ma fa nanan masam wanya hwe na nanan ma won mo asase na wo mo ankasa de wo mo pe epese wo mo yade a wo beyi nanan mo afiri mo eno so de nya de be ya adwuma sanse kro no wowura enti wo sa wo de ne die ema kro no wura na anam so ama nanan mo ne nsamtrofo adi nkomo ama awutu traditional council ahene ba ko nan kwabena atopi ade atodwa atwere se MCE kurai one private developer bi won makwa tena se ayeye stores bi a chese wodwene ho a wonte ase ni nyina no wo ma nanan mamane na wo de won mo pe aye a won pese wo mo tonton enti kure wo wurade wo mo ntena se ama MCE ene mra hyebedwane magi kuro ne moso wo abra nanan mahemfo enso tu kuro ne mti se wo maye wo madwene sasa bi wo ba be se 24 hour economy no mo nanan mamane de a enso enfo mu nsase ekwan no ho eda kasoa ebi ono a obeye no ba paskese na omatu dwedifo nyina wo hono so adwuma no MC any the private developers no moye but omo sha se na ya to omutwa edi kire man nyina say the government project a omoye wo hono na a part of government resetting agenda ye hwe no ni private individuals no ko tu ye ma me no ma omo so mi di kakra hono mo ye wo police ha ahemfo ye wa he Yanyawe, MP and Casan Kambi, no Mugaba. MC Mugamu demonstration foods edge tata, no Mujia Baba. Now, Yamfi and Inche, a Jumaku Enyan, a CM constituency, and West Central Region, and some Finfi Mantemo. Said he named the Kubianya be able to concern MPPs who concern whom. 80 concerned members or more the New Patriotic Party or more a Jumaku Enyan, a CM constituency, woman eka say na Lawrence Abiat any woman him. Woman eka say na Lawrence Abiat any woman him. Woman and Central Phone share more at Chimpany for Junior Bania maybe at Chia. SSC near the Ejuma. Womasum and say, Pama, Womasum and say, Party Biano. Womo the functional constitution, as a memumra, a party in the Bowo bra, and only a Bejina so Edia Bibia. Now, constituency, a drew a Jumako and the Siam, Nessasanko Womo at Wabano. Womo the petition in Yama Bebre, and the legal challenges Bebre Manson chain, where they call court near Dinty, and my party is Abeja Bejan and Yama Ecosono, a Hajinepa. It told me that the said, Dia to party in Penny for him, so Monshe. Now how be a baby a woman see Emma woman ya baby a bufo biano akoma entonsu nyumu na muama party mfana ntuma pa infra Culture India and a party yes share and a tuaba India is the political party constituency level. Constituency level now. Oh yeah, constituency level and you there a panada of my battle India is the also Akokoa India is the party get up every party no after oh yeah 2028 other union. Now so after say if you are putting that in Siama, also another party delegate, say I really try for our 1,300 and party above